Kwadwom ti baako. Aw, kura anka emu nkrɔfo dɔɔso no. Ɔno nkwara te hɔ sɛnie. De anka ɔso amanaman mu no. Wayɛ sɛ okunafo. De odi nsase hodoɔ so hema no. Wayɛ de oyi toɔ. Esuara na osua anadwo. Na ne suo sensan nafono ho. Onya nadɔfo nyinaa mu ɔrɛkyekyefo biara. Ne mfɛfo nyinaa atwitwa ne nkontompo. Ɔdane no atamfo. Amane ne ɛsom dodo nti Yuda etukɔ. Ɔte amanaman mu. Onya homebea. Na tifo nyinaa kɔtoo no na ho kyerɛ mu. Sion akwan di abobo. Sɛ obiara ma afahyɛ na so nti. Na ponkɛseɛ nyinaa yɛ afon. Na sɔfo gu ahome. Ne mabaa yɛ mmɔbɔmmɔbɔ. Na ɔno ara nso ayɛ no nwono. Na ho hiahiafo abedi tire. Na tamfo di yie. Na ne mmara to dodo nti Awurade ahyɛ na werɛhoɔ. Ne mɔtafo adi ɔtamfo anim kɔ nobomfam. Na Sion baba ahokeka nyinaa afiri ne ho kɔ. Ne mapɔma ayɛ sɛ aforote a wonya adidibea. Na odi atifo anim a woni ahoɔden. Yerusalem amanneɛ ne n'ahometeɛ nna yi mu. Wakae na fɛfɛde a ɛwɔ hɔ firi titennam no nyinaa. Ne nkurɔfoɔ hwee ɔhohiahiafoɔ nsɛm na wɔanya ɔboafoɔ no. Na hohiahiafoɔ ani gyee. Na ɔseree n'ahweaseɛ no. Bɔne na Yerusalem ayɛ. Ɛno nti na wadane akyiwadeɛ. Wɔn a anka wodi ne ni no nyinaa to ne ho pe. Ɛfiri sɛ, wahunu n'adagya. Ɔno nso gu ahome, na wadane n'ani. Ne ho fi akeka n'ataadeɛ mu anum mu. Wankae na wieɛ. Enti na wabrɛ ase ama na ayɛ nwanwa. Oni ɔrɛkyekyefo biara. Awurade, hwɛ m'amanneɛ. Na ɔtamfo di akokrokosɛm. Ɔhohiahiafoɔ no atene ne nsa, na fɛfɛdeɛ nyinaa so. Na wahunu amanaman, sɛ wɔrehyɛ ne kronkronbea hɔ. Nipa a wohyɛɛ sɛ, wɔnhyɛ ne w'asafo mu no. Ne nkurɔfoɔ nyinaa gu ahome hwehwɛ aduane. Wɔde wɔn afɛfɛdeɛ magye aduane de hyɛ wɔn ho den. Awurade, hwɛ na hunu, na madane ohuhuo. Ɛmfa mo a mofa ɔkwan so twam nyinaa ho bi. Monhwɛ na monhunu sɛ, ɛyɛ bi wɔ hɔ a ɛte sɛ meyi a aka meyi a Awurade de ahɔ me werɛ n'abufuhyeɛ da no. Wama ogya firi soro aduru me nnompe mu, na edidi mu. Wasum me nan fidie. Wama masane m'akyi. Wama mayɛ pasaa. Meyɛ hodwoo daa nyinaa. Ɔde ne nsa akyekyere me mmeratodeɛ ayɛ no konnua. Ɛtoatoa mu gu me kɔn mu. Wama m'ahoɔden atu. Awurade ayi me ahyɛ wɔn a mentumi nyina wɔ n'anim no nsa. Awurade ato m'akunini a ɛwɔ me mu nyinaa agu. Ɔfrɛɛ nnipa ma wɔhyiaa mu tiaa me, sɛ wɔnwerɛ me mmeranteɛ. Awurade atiatia Yuda babaa so, sɛdeɛ wɔtiatia nsakyi amena mu. Yeinom ti na mesum. M'aniwa akyi ne suo gu fam. Na me werɛ kyekyefoɔ a ɔbɛdwodwo me kra ne me ntam ware. Me mma ayɛ pasaa, ɛfiri sɛ ɔtamfo adi nim. Sion atrɛ ne nsɛm. Oni ɔrɛkyekyefo biara. Awurade ahyɛ no Yakob ho sɛ, wɔn a atwa ne ho ahyia nyɛ n'ahohiahiafoɔ. Yerusalem adane wɔn ntam akyiwadeɛ. Ɔtreneeni ne ɔno Awurade, na me na mate n'anom asɛm ho atua. Aman nyinaa muntie, na monhwɛ me yi a. Me mmabaa ne me mmeranteɛ kɔ nnommumfa mu. Mefrɛɛ m'adɔfo, nanso wɔdaadaa me. Na m'asɔfoɔ ne me mpanimfoɔ repɛ aduane de ahyɛ wɔn ho den no, wɔtotɔɔ piti kuro no mu. Awurade, hwɛ sɛ me ho hiahia me yi. Mayam de akyinkyim, makoma adane wɔ me yam. Ɛfiri sɛ, mate atua kɛseɛ nti, afena twitwa me mma abɔntene so, na ewuo nso wɔ fie. Wɔte sɛ mmeresi apini, minni ɔwerɛkyekyefoɔ. Matamfo nyinaa ate m'amanneɛ. Wɔn ho sɛpɛ wɔn sɛ wɔayɛ me saa. Wɔbɛma ɛda a wɔahyɛ no adu, na wɔn nso ayɛ sɛ me. Ma wɔn ne bɔne nyinaa mmra w'anim, na yɛ wɔn sɛdeɛ me mmeratodeɛ nyinaa nti wɔyɛɛ me no. Na m'apinisi adɔɔso, na m'akoma atɔ piti. Kwadwom ti mmienu. Aw,
sɛdeɛ Awurade asidi mununkum akata Sion babaa ho n'abufuo mu. Wafiri soro ato Israel ahoɔfɛ ahwefam, na wankae ne nan ntiasoɔ n'abufuo da no. Awurade amene Yakob tenabere nyinaa, wani adɔna. Wadwiri Yuda babaa aban a ɛyɛ den n'anibere mu. Wama no aka fam, wagu n'ahenni ne ne mmapɔmma ho fi. Watwitwa Israel mmaa nyinaa n'abufuhyeɛ mu. Wapono ne nifa ato n'akyi afiri ɔtamfo anim, na ɔdare Yakob mu sɛ ogyaframa a ahyihyia. Wakuntu ne tadua mu sɛ ɔtamfo. Wagyina atene ne nifa sɛ ohuahiafoɔ, na wakunkum deɛ ɛyɛ aniwa fɛ nyinaa. Wahwie n'abufuhyeɛ sɛ ogya agu Sion babaa ntomadan so. Awurade adane sɛ ɔtamfo. Wamene Israel, wamene n'aban afɛɛfɛ nyinaa. Wasɛe n'aban a ɛyɛ den no, na wama Yuda babaa abooboo ne agyaadwotwerɛ adɔɔso. Wabu ne sesee no agu sɛ turo mu deɛ. Wasɛe ne dwabere. Awurade ama werɛ afiri Sion mu afahyɛ ne homeda, na n'abufuo mu, awerɛhoɔ mu, ɔbu ɔhene ne ɔsɔfo animtia. Awurade ato n'afɔrebɔkyia atwene. Wapa ne kronkronbea. Ɔde n'aban afɛɛfɛ afasuo ahyɛ ɔtamfo nsa. Wɔyɛ gyegyeegye Awurade fie sɛ afahyɛ da. Awurade bɔ ne tirim sɛ ɔbɛsɛe Sion babaa afasuo. Ɔde susuhoma too ho. Wampono ne nsa amfiri ne sɛyɛ ho. Wama epie ne afasuo adi abooboo. Ne nyinaa ahodwohodwo. Na pon kɛseɛ amem fam. Akyire adaban asɛe, abubu. Ne hene ne ne mmapɔmma wɔ amanaman no mu. Mmara no ni hɔ, na adiyifoɔ nhunu Awurade hɔ anisoadeɛ. Sion babaa mpanimfoɔ tete fam ayɛyɛ kom. Wɔde dɔteɛ agugu wɔn atifi. Wɔafirafira ayitoma. Yerusalem babaa asisi wɔn tiri ase. Nisuo ama m'ani ayɛ samoo. Mayɛ mo deɛ kyinkyim. Me mmerɛbo ahwie agu fam. Me man babaa sɛyɛ nti. Ɛnam sɛ abɔtafoa ne akokoaa totɔ piti kuro no mmorɔno so. Wɔka kyerɛ wɔn nanom sɛ, ɛhe na aburo ne nsa wɔ? Na wɔtotɔ piti sɛ atɔfoɔ kuro no mmorɔno so, na wogyaagyaa mu wɔ wɔn nanom kokom. Ɛdeɛn adanseɛ na meni wɔ? Ɛdeɛn na memfa mentoo ho, Yerusalem babaa? Ɛdeɛn na mema no ne wo nsɛ? Na mede makyekyere wo werɛ, ababaa Sion babaa, na wɔyɛ aso sɛ ɛpo. Hwan na obetumi asa wo yadeɛ? Atorɔ ne naadaa ne soadeɛ na ɔdiyifoɔ hunu kyerɛ woɔ. Na wɔanyi wɔn mmuiɛ no so sɛ wɔde wo nnomum bɛsan aba. Na atorɔ ne nsɛm a ɛma wo fom na wohunu kyerɛ woɔ. Wɔn a wotwa mu kwan soɔ nyinaa bobɔ wɔn nsɛm guu so. Ɔbɔ hwerɛma wo so wɔn tiri gu Yerusalem babaa so ka sɛ, kuro a wɔfrɛ no ahoɔfa a ewie fɛyɛ, asase nyinaa ho san no nie. Watamfo nyinaa trɛtrɛ wɔn anom tia wo. Ohinam twɛre wɔn se ka sɛ, yamene no. Ɛda a yɛhwɛɛ no kwan no ara nie. Yɛnya, yɛnani ahunu. Awurade ayɛ deɛ osusuiɛ. Wama n'asɛm aba mu pɛ. N'asɛm a ofiri tete mmerɛ no mu hyɛeɛ no. Wadwiri, na wani ho adɔna. Na wama wɔtamfo ani agye wɔn ho. Wama w'ahohiahiafoɔ abɛn so. Wɔn akoma su frɛ Awurade. Sion babaa fasuo. Ma nisuo nsene sɛ asutene. Awia ne anadwo. Mpɛ home bi nhome. Ma wo kurutu awisi inyokom. Sɔre keka mu anadwo. Ɔdasuo mfitiaseɛ. Hwie w'akoma gu sɛ nsuo, Awurade anim. Wo mmɔtafo akra nti ma wo nsa so kyerɛ no. Na watotɔ ɛkɔm ano piti, mmorɔno nyinaa ti. Awurade, hwɛ na hunu. Hwan na wayɛ no sɛ yi? Mmaa ne wɔn yɛfunuma nam. Mmɔtafoɔ a woturuturu wɔn. Wɔnkum ɔsɔfoɔ ne odiyifoɔ. Awurade kronkronbea hɔ anaa? Mmɔfra ne nkwakoraa deda fam mmorɔno so. Me mmabaa ne me mmeranteɛ atotɔ afena ano. Wɔasɛe wɔn w'abufuo da no so. Wɔakum na wɔani adɔna. Wɔafrɛ m'ahudeɛ afiri afa nyinaa sɛ afahyɛ da. Na Awurade abufuo da no, obiara amfiri mu amfi, na obiara anka. Wɔn a meturu wɔn na meyɛne wɔn no, metamfo adwerɛ wɔn. Kwadwom ti mmiɛnsa. Mene ɔbarima a wɔho amanneɛ, na nibere abaa no ano. Waka me de me kosum mu, deɛ hann nie. Menkome so na ɔdane ne nsa ba, dane badaa nyinaa. Wama me honam ne me werɛ ayɛ afon. Ɔbubu me nnompe, wato fasuo afa me ho. Na ɔde borɔ ne ɔbrɛ atwa me ho ahyia. Wɔde me atena sum mu, sɛ tete ntrɛ dɛ awufoɔ. Wabɔ me ho ban, na mentumi mfiri adi.
Wama me nkɔnsɔnkɔnsɔn ayɛ duru. Nso sɛ meteɛ mu na mesu me frɛ no a, osi me mpaebɔ kwan. Wɔde abo a wɔtwa ayɛ makwan mu fasuo. Wakyeakyea makwan. Wɔyɛ me sisire a wɔtɛ, ne tasuo mu gyata. Wɔahima makwan atete me mu. Wɔayɛ me pasaa. Wɔkunturu ne tadua mu. Na wɔde me asi hɔ sɛ botaeɛ ama agyan. Wɔama ne kotokuo mu agyan ahyɛn me sawa mu. Mayɛ me man nyinaa aseresere deɛ, ne wɔn dwom daadaa nyinaa. Wɔama adenwonwono ara nko amee me. Wɔama ɔnwono abɔ me. Wɔde mmosea abubu me se. Wɔabrɛ me ase ahyɛ nsuo mu. Wɔsom me kra afiri asomdwoe ho. Me werɛ afiri sɛdeɛ ahotɔteɛ. Na me se, m'anidasoɔ ne deɛ mehwɛ Awurade kwan wɔ ho no ayera. Kae m'amanneɛ ne m'ahometeɛ. Ɔnwono ne borɔ no. Me kra kae daa, na abrɛ ase me mu. Mede yei mehyɛ m'akoma mu. Yei ho na mɛtwɛn ara. Ɛyɛ Awurade adɔyɛ nti na yɛnwie sa. Na ne mmɔborɔ ho to ntwae. Ɛyɛ foforɔ daa anɔpa. Onukuradie dɔɔso. Me kra ase, Awurade ne me kyɛfa. Ɛno nti m'ani da no so ara. Awurade yɛ ma wɔn a wɔhwɛ no kwan. Ma wɔkra a wɔhwɛ n'akyira kwan no. Ɛyɛ sɛ wɔyɛ komm. Twɛn Awurade nkwagyeɛ. Ɛyɛ ma ɔbarima sɛ ɔso akonnua. Ne mmerantebere mu. Sɛ ɔde to ne so a, ma ɔno nko ara ntena ase, na ɔnyɛ komm. Ma no mfa n'ano mmutu dɔteɛ mu. Ebia na anidasoɔ bi wɔ hɔ. Ma no mfa n'afonoma deɛ wɔbɔ no. Ma ahohora mee no. Na Awurade rento ntwene daa. Na sɛ wɔhyɛ wo awerɛhoɔ a, ne yam hyehye no, sɛdeɛ n'adɔyɛ dodoɔ no teɛ. Ɛfiri sɛ, ɛnyɛ ne pɛ sɛ wɔbɛhyɛ obi a, anaa wɔbɛha nnipa ma. Sɛ obi pɛkyɛ asase so nneduafoɔ nyinaa ne nan ase, sɛ obi bu obi ntɛnkyea, ɔsorosoro no n'anim, sɛ obi dane obi asɛm ani a, Awurade nhunu anaa? Hwan na wɔka na ɛbɛ mu? Bra Awurade nhyɛeɛ. Ɛnyɛ ɔsorosoro no anum na musuo nipa pɛfire. Adɛn na onipa a ɔte ase adi amanneɛ ho abobo? Ɔbarima a ɔte ne bɔne mu. Momma yɛmpɛɛpɛɛ yɛn akwan mu nhwehwɛ mu, na yɛnsa mmra Awurade nkyɛn. Momma yɛmema yɛn akoma, ne yɛn nsa so nkyerɛ Onyankopɔn ɔsoro. Yɛn ara na yɛato mmara, na yɛate atua. Wo nso woamfa amfiri. Wode abufuo kataa wo ho, na wotii yɛn. Woakum, woani adɔna. Wode mununkum kataa wo ho, na mpaebɔ amfa mu anu. Wode yɛn ayɛ nwera dodoɔ ne akyiwadeɛ, aman no mfimfini. Yɛn atamfo nyinaa ahanhan wɔn anum atia yɛn. Ehu ne eku, ɔsɛeɛ ne pasaayɛ abɛda yɛn hɔ. M'ani poro nisuo sɛ asutene, me man babaa pasaayɛ ho. M'ani poro nisuo, na enyae, enya twaeɛ, kosi sɛ Awurade besi ne tiri ase, afiri soro ahwɛ. M'ani hyɛ m'awerɛhoɔ, me kuro mama nyinaa nti. Matamfo pam me kwa sɛ anomaa. Wama me nkwa amem abura mu, na wasi maboɔ. Nsuo bu kataa me tiri so. Me se, wɔatwa me atwene. Mefiri abura ase tɔn, meteɛ mu mefrɛ wo din. Awurade, wotiee me ne. Nsi w'aso wɔ m'ahomeguo ne me sufrɛ ho. Wotwe pene da a mefrɛ wo no. Woka sɛ, nsuro, o Awurade, woadi me kra asɛm ama me. Woagye me nkwa. Awurade, woahunu asɛmmɔne a wodii me. Bu atɛn ma me. Woahunu wɔn awerɛtɔ no nyinaa. Wɔn tirimu pa a wɔbɔ no me ho no nyinaa. Awurade, woate wɔn nsopa nyinaa. Wɔn tirimu pa a ɔbɔ no me ho nyinaa. Wɔn a wɔsɔre tia me no ano, ne wɔn adwene a wɔdwene me ho daadaa nyinaa no. Hwɛ, wɔn asetena ne wɔn sɔreɛ no ɛ. Miara me ne wɔn dwom. Awurade, hyɛ wɔn anan mu, sɛdeɛ wɔn nsa no ne yɔɛ teɛ. Ma nkatasoɔ nkata wɔn akoma so, na wɔn nnome mmra wɔn so. Ti wɔn abufuo mu, na sɛ wɔn firi Awurade soro ase. Kwadwom, Tinan. Ao, sɛ sika abiri tum, hyerɛmmɔ pa no asakyerɛ nie. Watoto kronkronbea aboɔ no agu mmorɔno nyinaa ti. Siyon ma a wɔn boɔ yɛ den a wɔde amapa kari wɔn no. Esiisan na wobuu wɔn sɛ dɔteɛ nkukuo. Ɔnwemfoɔ nsa no adwuma yi. Habɔdɔm mpo twitwe wɔn nufu ma wɔn mmanum. Me man baba adane otirimɔdenfoɔ, te sɛ ɛsrɛ so nsohori. Sukɔm ma akokoa tɛkyerɛma fam ne dodom. Mɔtafo wabisa paano. Obi ni hɔ a obu bi ma wɔn. Wɔn a wɔdi adɔkɔdɔkɔdeɛ no ayɛ pasaa mmorɔno so. Wɔn a wɔyɛn wɔn ɔtankɔkɔɔ soɔ no.
Yesu mina etu na me man baba emomoyɛ so sene Sodom bɔne no. Ɛno na obutu amunum a ɛnyɛ nsa na ɛsɛe no. Na hotuafo ho te sene sukyerɛma. Wɔhoa nso sene nufusuo. Wɔn honam bere sene ne nkyenema. Wɔn nipadua te sɛ hoaboɔ. Afei deɛ wɔn anim bere sene gyabidie. Wohu wɔn mmorɔno so a wɔnhu wɔn. Wɔn wedeɛ afemfam wɔn nnompe ho. Akyenwirekyee ayɛ sɛ dua. Wɔn a wɔtotɔ afena no deɛ yɛ sene wɔn a wɔtotɔ ɛkɔm no a afuom nnɔbae abɔ wɔn ti okisa hyeɛ no. Ma wɔn yam hyehye wɔn de wɔn nsa noa wɔn ara wɔn yɛfunuma. Wɔde wɔn yɛ aduane me man baba sɛyɛ no mu. Awurade ayi n'abufuhyeɛ no adi awie. Wɔhwie n'abufu a no yɛ den no agu. Wasɔ Sion mu gya ama n'ahye ne nyinasoɔ. Asase so ahemfo ne wiasefo nyinaa anyɛ ani sɛ ɔhohiahiafoɔ ne ɔtamfo bɛba abɛhyɛne Yerusalem apono mu. N'adiyifoɔ bɔne n'asɔfoɔ amumuyɛ nti na ɛbaa saa. Emu na wohwie treneefoɔ mogya. Ɔkeka sɛ anifurafoɔ mmorɔno so. Ɔde mogya gugu wɔn ho fi a enti wɔntumi nka wɔn ntaadeɛ. Wɔteɛ ho kyerɛɛ wɔn sɛ, Momane, mo a mo ho akum. Momane, momfa mo nsa nka. Odwane kɔkyinkyiniɛ no, wɔkaa no amanaman mu sɛ, ɔrenkɔ so ntena ha bio. Awurade abufu apansa wɔn. Ɔrenkɔ so nhwɛ wɔn. Ɔnhwɛ asɔfo anim, mpanin anim a manyam. Yɛn ani da so rehwɛ yɛn bo ahuhuo kwan. Yɛn ahwɛyɛ hɔ na yɛhwɛ ɔman a wontumi nye yɛn kwa no kwan ara. Wɔtoa yɛn anammɔn. Yɛntumi anante yɛn mmɔnten so. Yɛn awieyɛ abɛn. Yɛn nna ahi. Ane, yɛn awieyɛ adu. Yɛn tifoɔ ho yɛ hare sene ɔsoro akɔdeɛ. Wɔti yɛn yɛrɛdɛ mmepɔ so. Wɔtetɛ yɛn ɛserɛ so. Yɛn hwene mu ahome. Deɛ Awurade asra no no, wakye no wɔn amena mu. Ɔno a yɛka sɛ, ne nwina se ne yɛbɛnya nkwa amanaman mu no. Ma wo ho nsane wo, na w'ani nye. Edom baba a wote Us asase soɔ no. Wo nso, wo so na kuruwa no rebɛtwam aba. Wobɛbo, na wadagya ada adi. Sion baba, ɔmumuyɛ so akatua sa. Ɔrema wo nkɔ so ɛntena otukuro mu. Nanso, Edom baba, ɔbɛba betua wɔ mumuyɛ so ka. Obeyi wo bɔne so. Kwadwom tinum. Awurade kae deɛ aba yɛn so. Hwɛ na hu yɛn ahohora. Yɛn agyapadeɛ adane ahɔhoɔ deɛ. Yɛn afie ayɛ ananafoɔ deɛ. Yɛadane dane nwisia ne nyanka. Yɛn nanom te sɛ akunafoɔ. Nsuo a yɛnom yɛtua ka. Yɛn nyina wɔtɔn ma yɛ. Wokura yɛn kɔ n'akyi ka yɛn kɔ. Yɛbrɛ, wɔma yɛnya ahomeyɛ. Yɛde yɛn ho ma Misrim ne Asiria. Na yɛnya aduane adi ame. Yɛn agyanom ayɛ bɔne, nso woni hɔ. Na yɛn na yɛso wɔn amumuyɔ. Nkoa di yɛn so. Deɛ ɔbɛpɔn yɛn afiri wɔn nsam ni hɔ. Yɛn kra kurakura yɛn nsam. Na yɛkɔpɛ yɛn aduane wɔ ɛsrɛ so afena no anim. Yɛn wedeɛ ayɛ hyehyeehye sɛ fononoo. Ɛkɔm a ano yɛ hyeɛ no nti, wɔabrɛ Sion mmaa, Yuda nkuro mu mmabaa ase. Wɔde wɔn nsa sensane mmapɔmma, wɔnni mpanin anim ni. Wɔma mmeranteɛ yam ayuyammoɔ so, na mmɔfra hwehwe ase nyina ase. Mpanimfoɔ agyae kuro apono mu ba. Mmeranteɛ agyae wɔn sankubɔ. Yɛn akoma ahosan agyae. Yɛn asa adane aboobodie. Yɛn abotire ayi atɔ. Yɛn ara yɛnnue, na yɛayɛ bɔne. Yɛn nti na yɛn akoma atɔ piti. Yɛnum ho na yɛn ani so ayɛ kusuu. Sion bepɔ a ayɛ amanfo nti, habɔdɔm nenam so. Wo Awurade, wote hɔ daa. Woadwa tim hɔ. Awɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Ɛdeɛ nti na wo werɛ firi yɛn ma no kyɛre ara. Na wagya yɛn dadadada yi. Awurade, sane yɛn bra wo nkyɛn. Na yɛn sane. Ma yɛn na nyɛ foforɔ sɛ tetedeɛ no.
anaasɛ poa na wapo yɛn koraa wo bo afu yɛn mmoroso